And then I'm going to bachelor no. But today is talking to God. Talking to God. Say yene unyankopon ekasa. What a privilege. Praise the Lord. Hallelujah. Say me, Pastor Isaac, bitimini unyankopon yede ekasa. Wo a wusiwe, wusu timi ene nyankopon yede ekasa. A privilege. A idea kese, idea sumbo kese wa brabum say, yanso yetimini unyankopon yede ekasa. Obu aye fe ne petitu du asase so ne pa ne fro se the person me no kasa ana so ko no so ne kasa utimi hu ni pa ka kire ne se asumesi me ne asumesi aye den akasa. Praise the Lord. And no ena bebu anu hu se watimi ni petitu aye den akasa na na ne amebo ne den no oyo Onyankopon a obo soro ne den asase. Ono na tumi nyina ye den ewo no. Ono na tumi nyina wo no na me na me de se na no pa me no mo bai me ni Nyankopon kasa. Praise the Lord. Hallelujah. Because there is already message you na ade ama me. Na me srese me du ha e ma me nkasa. Wa be gina wa sempa so na ne ye nye den enkasa. Ye be du dem aso o hu ase nyina be gina nim ha ye ni Nyankopon ye den enkasa. Ibu ene kasa so ya dwe nya den ni ho eno na na me be tremo kwan ya ni Nyankopon kasa ene kwan ya obu okro na ne kasa o hu hwe se o ni Nyankopon ya den kasa eno ni atu ni dim prayer eye Bible na pese me yimu adwe fi Bible no so ka if se Bible e obi asoro o se me bom pa ye da bi kwan ba se ni Nyankopon kasa ne di kan ebe hia ho siesie. Praise the Lord. Hallelujah. When you put your corner in Mukwa, yes, ye ho, and son and young Akasa. And as a head of state to be fro, say, as soon as you then perceive no more a casa, and as or penny behold an office, person in the casa, Nedi can power him so busy. You are see at the Quenya, you piano and a corner. Papa is only a Quenya. Bible say, as a CSC Yakuma. Praise the Lord. As in Musu Sama Kuma, Nanya Montadi. And it is a bit me a Quenya Kupan in Nakasa. I must see a decan say, as a CSC Yakuma. And then Murato Crobiamo and find someone some say, Benian Kuponkasa. Fania, as all the 2 years, for 2 years. And son went near to an among up when Yankupon. If the Yankupon has some try and say, Bonnie let it and in immune them. Bonnie, and see a car Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2. Amen. Amen. I will give for Isaiah money. It's a new and from what what's the name of Momuya? Any near a map money, Munyankopon and Tem Action. Now, Mobone and Akata, the need a few more are 80. Amen. Amen. Okay, we see Isaiah chapter 59, verse 2. But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear you. Amen. Say, I was a man in Casa, and never hear to was said, Yamu, we are one in Tino, Yakasa, 1 year day. And Untinipa make one in Casa. As a semi decline, CSC, Macuma ye, and Sana met me a day upward. And Tinedi can say, Who baby sounds and penny and Pammy and Yankopomba. If the Baba just say, one or GD, the body no more to me saw me a day, or me Yankopomba. It is 1 year and 2 more, who near Yankopomba. And to know beyond it me a day, a Yankopomba. Because Israel, man, source of penny poke. Almost man is so uncle for you, Yankopomba. Obey Yankusi, yes. Ada yokokwa forena wa tekita monye den o manage bio ena ya fane si etimi konya nkopon anim to bia sori a
no so asɔre sɛ me ne Nyankopɔn yɛ den ɛkɔ akɔkasa na di kan wɔsi yɛ mumu yɛ bɔne na atete yɛ ne Nyankopɔn den ɛnyɛ ɛno ti si ɛkasa a Onyankopɔn yɛ den ontie ɛno na separate yɛ ɛno ti wokan John 9:31 Amen. John, na Yohanes Fanisi aye enkron inma aye ebiasa baako. Na chapter 9:31. Na inse Onyankopɔn entie odibonye ni. Yes. Na se obi efere Onyankopɔn na oyo ne oka a ono e na otie no. Amen. Okay, English ni entie. John chapter 9, verse 31. Now, we know that God does not hear sinners. Yes. But if anyone is a worshipper of God and does his will, he hears him. Mumbe yenshane so say, Onyankopɔn we ontie adebonyefo empire. Ɛno ntimi nua wotie me obi so se sister na bra yen konkobo mpaye a ka kire ne se yesiesie ho ansana yakɔ Onyankopɔn ani ma ho siesie ne so no enya de a ɛso bebre se yebeku se ye adebonyefo na yebɛgye atum se ya yɛden ya yɛbɔne ɛno ne yɛbɛfa ne ba Yesu Kristo so na de ne fom so nyina yɛden akyɛe no se wana wɔyɛ adebonyefo de wɔnyɛ den wɔntie wɔn baye. Praise the Lord. Hallelujah. Ayo Onyankopɔn asɛm na ɛka ɛnyɛ sɛ yɛnkɔ prayer na yɛne Nyankopɔn kɔ kasa ɛnɛ nam ne wɔkyerɛ no atom de sɛ talking to God yɛne Nyankopɔn na ɛkɔ kasa yɛne titiriw yɛne obi a ne din ho yɛ den ɛteɛ nea a ɔkasa ama ɛsoro ne asase yɛ den ɛbaa yɛne ne na ɛkɔ kasa yɛkɔ n'anim na yɛne Nyankopɔn ayɛ den akɔ kasa ɛna tinam ka what a privilege sɛ yɛn so yɛtumi kɔ Nyankopɔn anim sɛ yɛne ne yɛ den ɛkɔ kasa na mmom yɛbɛhia ho siesie ɛno to ka 1 Peter 3:12 a ɔno sɛ ɔsan repeat wɔ hɔ. Amen. Peter anuma edi kai no. 3:12. Peter anuma edi kai ne ti ayɛ miɛnsa nini mu ayɛ edu mmienu no. Efiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔn ɛtene so. Yes. Na naso adue ama wɔn adesrɛ. Na Awurade ani ɛsa wɔn a wɔn ɛyɛ bɔne. Amen. Amen. Okay, English ni ente. 1 Peter chapter 3, verse 12. For the eyes of the Lord are on the righteous, Yes. and his ears are open to their prayers. Yes. But the face of the Lord is against those who do evil. Amen. Onyankopɔn ɔmo ho tie ne nani yɛ den ɛwɔ ɔmo so. Na so ɔde ma deɛ ɛmo ho musuo mpo sɛ wɔde ne yɛ den ɛkɔ akɔkasa. Ɛno ti na mka sɛ Nyankopɔn anim yɛsi yɛn ko si yɛne ne kɔkasa yɛbɛhia kosiesie. Obu abɛka kyerɛ sɛ ɔmpɛ mpaebɔ ɔnyɛ mpaebɔ na mpo na mmom mehyɛ sɛ wosiesie wo ho yie ansa na watumi akɔ Nyankopɔn anim ne na yɛ den akɔkasa. Si yɛbɛkɔ n'anim de biribi akɔto n'anim yɛde biribi bɛkɔ yɛ mpaebɔ akɔto n'anim a na sɛ mokyerɛ sɛ adebɔnyɛfoɔ deɛ Onyankopɔn ɔntie wɔn sufrɛ wɔn a wɔn ho teɛ ɛno na wɔtie wɔn ɛno teɛ kɔ Sam ɛyɛ Sam a ɔka biribi wɔ hɔ nom ɛyɛ Sam 139 23-24 Sam 139 23-24. Amen. Ɛnyɔm ɔha aduasa nkron aduonu mmiɛnsa ne aduonu nan wɔsi Onyankopɔn hwehwɛ me mu. Yes. Na hunu m'akoma wɔsi sɔ me hwɛ na hunu m'adwene. Yes. Na hwɛ sɛ amanneɛ kwan bi wɔ me hɔ na gya me wɔsi na gya me kɔ daa ɛkwan ɛso. Amen. Onyankopɔn hwehwɛ me mu ka English no search me, O Lord, and know my heart.
chapter 139, verse 20-24. Search me, O God, and know my heart. Yes. Try me and know my anxieties. Yes. And see if there's any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Amen. Onyankopɔn hwehwɛ mi mu. Hwehwɛ makoma mu nyinara. Search me. Ne ho sɛ fi bi nya den ɛnni makoma mu ana. Wei yɛ ahobrɛase a yɛde kɔ Onyankopɔn anim wɔ mmerɛ a yɛde ne kɔ kasa. Ɛnɛ pɛ sɛ mekyerɛ procedure a wopɛ sɛ wonni Nyankopɔn ɛdi nkitahodie. Ɛsɛ sɛ ɔmo sɛ mo ne wɔ relationship. Yɛka relationship wɔ nkitahodie ɛyɛ busua a wonni Kristo yɛ den. Onyankopɔn busua yɛ den afa. Saa busua no so obi ne wo busua a busua kasa yɛ communication ni mo no. Saa busua mo bɛyɛ den agye atum sɛ yɛ busua papa. Ɛsɛ communication yɛ den ɛba mu. Enti ɛnɛ first no na ki ntimi nko Nyankopɔn anim nyɛ den ɛnkɔ kasa. Na nam Yesu Kristo nti no wama yɛ plan mi yɛtimi yɛ den ɛkɔ na agya n'anim ɛne ne yɛ den ɛkɔ kasa. Nanso wɔmfa si wɔ sɛ yɛsiesie yɛ ho ansa na yɛtimi ayɛ den akɔ n'anim. Media mitimi bɔ mpa yɛ media mitimi ne Nyankopɔn kasa o. Nanso na bɔne bi asie wo akoma mu a wode wonim sɛ Nyankopɔn yɛ den wotie ɛno na me da na di na kyerɛ sɛ wobɔ mpa yɛ sɛ den a wanyɛ den ontie da. Yɛnyi kora hypothesis bɛɛ mmiɛnsa. Ɔsɛ Onyankopɔn ade okyi ne adebɔnyɛfoɔ mpaebɔ. Obi a ɔnim sɛ ɔyɛ adebɔnyɛni na ɔbɔ mpaeɛ na ɔkɔ ne Nyankopɔn ayɛ den akɔkasa. Ɛno nti wɔse sɛ me nkurɔfoɔ bɛbrɛ wɔ mo ho ase. Wokan 2 Chronicles 7 verse 14. If my people call by my name, yɛnka hɔ ne yɛnti. 2 Chronicles 7:14. Amen. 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 Konika anase brazusamu ma etosu mmienu no. Asa ba ka Eti anso chichemu du nan no. Brazusamu ma etosu mmienu no. Eti enso ni mu edu enan no. Ose na se meman a wabo midi ewo wo so no ebre wo ase. Yes. Na wo bo empaye na wo hwehwe mani na wo esan efi wo apa mone no so a sa wo ma fi sa aka bone ne so e me so me fi oso matie. Yes. Na me de wo ebone afiri na masa wo asase no yare. Amen. God is in 2 Chronicles chapter 7 verse 14. If my people who are called by my name Yes. will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, Yes. then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. So ba bra wo ho ase eyi wo ho afiri wo bone a wo timu na ene metie wo pa. Praise the Lord. Hallelujah. Na so ma bra wo ho ase eyi wo ho afi bone mu a wonya kopon wo tie ade kwa ye fo. Praise the Lord. Hallelujah. Eno titi ya ka prayer na se meni Nyankopɔn ko kasa ayade ay sombo kɛseɛ na se nipa ko Nyankopɔn anim no so no ɛsombo ma no sɛ wanya sa privilege sɛ wɔno nso meni Nyankopɔn yɛ den kasa na mo ma ho sesi a ebehia de sɛ wɔse ne nkrɔfo abomidin no so ba bro mo ho ase na mo afi wɔn bɔne mu dia ɔmpae a ɔmo bɔ no metio na majo. Praise the Lord. Hallelujah. And you know, say be for us here for prayer meeting. And also be for us here in Yankopon Kasa. And finding who now so be I in 2 o'clock where they will come with you. Make sure so be since you who are come baby at that. Catch a rather swire money. Nini Nachino, Fishomu was a search. On your Wakumam. Papa so na baby. Eso mu se meti we mini obi ni ntokwa bi wo ya tetremu ana. Meti we obi hu adwen bone nya dan enhye me mu ana. Mi hu eti we mi koye bone nya dan entia obi ana. Ese so class na resa akoma ni.
If it's on to me, cousin, and now it is okay. Young when I'm put when you go say nipa. Mommy, I had you. Now, what can any man say nipa? Yan Yanisa. Never be sure who said, will be wondering one in a day, and you, we pass a children could say, why any young Casa, near any Casa, obey and Bible. And you be almost all you who answer me when I'm going, Namanina and Apocasa. You grow my him for your way. Yan sorry prove and come when you see a normal Casa. You be here who sees even your castle will run, you be here who sees here, no ever pass. Find a bay and your befasso near. Now see you waiting there, near who's a baby near Puma. Okay, even John 15 verse 7, was if you abide in me, 15:7. I don't understand, but you was this a much yes. Namin Sansu at some more. Yes. Mobester beer. Amen. Sir, on Yankupon, Samuti, Munayet in the Mua. Cassin, you baby son, obey Ada ya city the ayene e dia man. Kwan ye namuso amamoye namuso ene Nyankopon e kasa. Enye ne brobro baba brobro na ekoso no e na meka nwaza. Ye pese ye hu sa kwa. Si ewie sa de nyina. Ne hu sa brade wasan ye yare wo ye mboni. Ya je atumu se ye yadebonyefo. Ya ka kire rade so mfe ye boni nya de nchen ya. Aha, and yet the boldness ever called more. Hebrews 4 verse 16. Amen. Amen. Hebrews 4 man. 4:16. It's here and I. Yes. Chapter 4 verse 16. Or say 80. Momayefa enam emra adom ayunwa no eni. Yes. Na yenya emugunu. Na yehunu adom. Yes. Na ebre a esimu aboye. Amen. Can we read Hebrews chapter 4 verse 16. Let us therefore come boldly to the throne of grace. Yes. That we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Say we say na men dinara. Yes, se o pani bia nim ne ekono atade pa bi ne be sha ko ne yesiesie ho awie ne ye hu se ye kasa ya de ko Nyankopon anim na sipi dia mo manya mfa kukuduro nya den enko Onyankopon na hima mu ho a adoma ya den ahya ya maneso se ne ne Nyankopon ya den kasa ena te bebre ne Nyankopon kasa ne mo mo ne kasa na kura na bi ni sumpo so ne Nyankopon na kasa raba baba bomba yibi osoli udwari udim kana aba betinase mo ma yenye serious na kupon enim ne yede yepo ye ne yede e kwa kasa na medical ka me privilege ma me say me a me se na me fata ne Nyankopon adom asome so na mitime ne yede e kasa sata na Mose no ne Elijah mo ne kasa ne me so mitime ne yede e kasa na kabas ne kasa eno na mayi saa ne ma ne dia kyerɛ sɛ mo me be ya kuma mo siesie mu sɛ bɔne bi anya den edi mu a sɛ tie bɔne mu a wo pa yɛn fa nko prayer yɛn fa nko prayer yɛn fa nko na wo ti mu no wo ba bɔ mpa ya medical kyerɛ Nyankopɔn sɛ ɔnyɛ den otie mo de na dwan ho na tena ba bi sɛ Nyankopɔn ɔsi adɔmɔyɛfo mpa ya ɔnyɛ den wo kaka wonti afa siesie ho wie na bɔne ya akoma mu Nyankopɔn na betumi ase are etumi aka kyerɛ na Awurade de akyɛn ya so mo asu na afa Yesu sɛ ɔkra no agye nkwa we are talking about relationship with God ansa na ne Kristo benya kitahodie no wafa Yesu sɛ ɔkra ne dan agye nkwa na Nyankopɔn de ne bɔne ayɛ dan akyɛw eno no wutimi fro Nyankopɔn sɛ ɔyɛ wagya eno nti wo kɔ wagya nim ene na yɛ den akɔ kasa afesi ewie wei a hwan ne yɛmfa ne so na yɛnkɔ Nyankopɔn eno so yɛ sɛ esua hwan ne yɛmfa ne so ansa ne yakɔ nana enkyɛn
Me sure so be ntimi so we so okona na nche won fo bi so ana amebo a esese wo fo bi so esese obi so bu a kasa ne obeye den ebeko na ni na na ye den akokasa nyankopon yem ko ne so aton ansesa yem ko ne so aton ansesa si ene ne ye den eko akokasa Yesu Kristo kan bibi ne bi ababa no so o si yehwe we na ansa Yaka Matthew 6. Yanko John 16:23 to 24. Yanka wani. Amen. Amen. Hey, Yohanes. Rapport the emphasis about Yambra John 14:6. Hey, Yohanes, and Palitia, and nine. Was yes, that's it. Okay, yes. A final, yes. The crown and final will be Emma a judgment say, I guess on Namiso. Amen. Amen. See a Bakoya Janin chain and an Nako Casa, Minion, and too far any day. Wouldn't I will be so as I'm waiting me a day, I'll call a Janin chain and Nako Casa. Also, being called a Janin chain. At this oya day, okay, English need. John chapter 14, verse 6. Jesus said to him, Yes, I am the way, yes, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Yes. Obiano, and as I'm saying, my Johnny chain, and then not for Casa. Ghana, I am for no way, say I do fat charming so. As I know I day, what could do none Nakasa. And that prayer I started here. I'm sorry, be idea to say prayer. Yeah. Never message is here. Panya your conya for ponching. Panya is says Panya in the day for Casa. Young calling chance, I just see a number be so and Sunday I had the Yako. Mamma said that John Saka, John 16:23 to 24. What shall I say? Hey, Yohanes and Palitia, and you are a Jungian son, and you and nine. So, pay us, I say, men of Oyanko Masamuka, who go by the edge near our cannon, and no need you so. Was it not a dano? Yes, we some Biara. Yes, No crowd of Simon said, Biara, who best a dano, I will be demon, yes, or the Ebemamo. 24. Was a different society. Monster, Biara, oh, was a monster, Namubina, not more energy every year. Amen. Can't 23 if you near me. 23, no. Was it not a dano? Mumisa, Biara. No credit, the same said, Biara, who best a jano, I will be demon. English Rebecca year or 1 year. John chapter 16, verse 23 to 24. And in that day, you will ask me nothing. Most assuredly, I say to you, whatever you ask the Father in my name, He will give you. What's the movie sound? Or sound? Never movie sound, a jam. Our maybe them. I don't think by Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Some empire say, and I'm empire, because watch Jesus Christ. So I'll talk about Vampire Manyakupondia, and Maomi on Trinity near Nebum Seven Payano, as a seven direct ma Nyami Eja. Nyami Eja. Nuna Yesia. And yes, I was sorry, I'm not Vampire. And I am in Yakupon Casa. Yende, son of a can, who call him, I want to watch Yamis. And I did. Can't it no more suffer penny for. And it answer no more bibi bedroom and Yakupon, no more fast off penny for so. And some of my this ready I Edwin Yakupon. And then yes, off penny. Yajin, my Messiah, only Jesus Christ. And to almost only had a year for verse 26, then will come. 16 verse 6. Everyone is a panacea, it's a education, why a education. Was it a dano? Was it a
ẹja no ẹna mo bẹ sẹ ẹwọ bìbí mu na wọ́n na minka nkyɛn mo sɛ mebisa ẹja no mama amen. Amen. Wọ́n ṣe ní wọ́n ká English ní yẹn ní ẹ̀dí. John chapter 16 verse 26. In that day, yes, you will ask in my name. And I do not say to you that I shall pray the Father for you. What Montaigne you? Was it Yamin Amel catch them my Janis and me brought by ye? Say me, I would have been Missantino. Maybe call my Janet Giant and Apple catcher. Yaya won't buy ya numbness so ya the Eka Gang is near the John chapter 16 verse 26. In that day, yes, you will ask in my name. Yes. And I do not say to you that I shall pray the Father for you. Someone was so saying, and you mean a man, okay, between you now, say, but no, I see you. Amen. Amen. She was a dano. Yes. Now, who best was it a dano and a who best yes. Now, may come in to them say, maybe such a dano, mamma. What is an idea? And not the empire, your bottom. Empire, your bottom. Your watch like a jar. Pray the Lord, see, I tell you. Your pump by X-ray, Yami, and jar. Never we will Trinity, Yami, and Yami, or Banner home. Sammy and Sano, I would you make dear empty away Bible. And it is a question in China, near Cobon Paya. Your catcher said, Papa, me Yahweh, Papa, me Yahweh, Papa, for me one cherry. I want it here, me banjano. I want to buy Jesus Christ to the demo. Never me a catcher, Jesus said, and can't to no not care catchers of a penny. Source of a penny and catcher on your coupon said. Say the air day, everywhere. Never me a catcher, Jesus Christ to say, yes, catcher what you say. Say the air day, everywhere. Never mono, one my a no, am I a player to me bomb by it? And with the year bomb by near Jane Casano. Not was in chain higher than 80 miles. Praise the Lord. Hallelujah. Was it me to my Jane in Sandy Faso? And I may a day, me did the other day, and the mamma. When I cook when will be at me, God. I am and I'm ready, yes, Christus. And only a Timmy Conner, anyway, I'm going to Casa. And not know, so bomb by a never see a show of my and Casa. So bomb by Bompire say, oh, body at red, and none Jesus Christ, so, and nothing I had, oh, Bompire. Okay, John 14:30 to 40, make out. I had a fancy and I did move I and something to 9. Wasn't a dear Western over the demon and no enemy? Yes. Now a jack, no, Enya and Munyam over Banu. 14. Was it, sir, who best said the over the demon? Yes. Maybe, mayor. Amen. Amen. Some of us will mimi dim. I don't know. And for bomb by and cassette in numeric. Why, Bible baby and white dresser. Holy Mary, and Adam Pie is in the soul. Maybe a father, I mean, some this in his work, a sample see. Yes, so, and son I had then. If you only yes, you grab, what's the mamma can't tell some maybe for country, and say, never one may find direct to say, young one buy you with the demon. Near one with the demon, and the Janet dear, by mine. To also teenage Janet Fanny Fan. Now I need a coupon a cassa. Now I had a not indeed at the end, had the buyer. Crying a coupon a cassa and only. And not to a dear mine, at the years of Crystal Bass as is one. Nepa Bonnie now was a father, a jack. I did it to me for when I coupon so a year. If he said, Nam Yesu Christo, so yes, you have a year man. Our relationship with God, yes, ye man. And to go to Jenny. Nedi cancer mania misro and brown. And the Yenia misro tia casaba heart when you are
When no catching Yankupon, so many baby, one who proceed and now, so yes, our granny and Miss Rans, and walk on Yankupon. Now go back as I don't necessarily from take. Now, you see, I am on my sword. Papa, famamio, I am on my sword. I am on my sword. Hey, and you know I can't say, and now we say, oh, Holy Ghost, hey, I am on my sword. I want young coupon. Now, medium, you'll be a Miss Royan coupon. Me to me, what Yetian, I want him said, round, I can't say, and yes, sin against the Holy Spirit. I am one here. I notice here one by year. Some of us said they came right away. Let me hear you one who are. I think I'm a dear Casa, let me not say what they name. As I know I had them with him. One when you buy your fathers, leaving Jesus Christ, I have fathers to a young coupon. As I see a dear winning, I want young coupon. What should I say? A one in Pony, yes, and Sunday at Miyako young coupon. Your palm braces, your bomb by ye, was there rather from 1 year than for free men. Chairman, me and the Boyeni, I do a crack on and the Sana in the Bay and Ebecasa. To proceed the iron, one nam ne baneso. Noako Castrat, Yame, the creator of universe. Jamamus Royal Popo. Yako be a boss on the assassin, and when your privilege so calling him, and then Nako Casa. Nako Jeja home. Uncle Cadi here, and I saw a concert to one enemy. Now we bring now we say when and madam be na say oni onipa obi a wo yetitu na ye den kasa enti so ye careful Jesus so no ni ekwan no nokora no obi nya den enko na je mo he Jesus Christo Gethsemane ebra mo ne ma mo ye den mo ha sa no gina ho bom paye we come Matthew 36 to 39. Matthew Sampani a during young. If you are doing this, you may at the Asa, it's young, go see at the Asa, the Asa and Chrono. Or say, and yes, anyone would do that the hour of get some. Yes, now, actually, as young for say, won't not yes, now, me quote no one and Kobo Empire answer. Na offer petrol any video e ma bi no e ka no na ni re efiti asie eho yes na ne mo egira no e na o ka kire wo se aweho ahye de kraso e de ko obu monsa ha na mo ne me enwen na okoda ni kakra e de nanim e ko butu e form e for empire se meja Vitumia, Makuay, inside me enco. Nelson, and yet send me a pet, not send ye whoop when I go for open. Amen. And here my boy is here. And until no small guys, I'm moving me, I'm a son of Mary Christus here. Papa is in a year to Christo Copo by it. One for drums. Your meaning will worship, your meaning will praises, and you will deliverance. You was hard in the war. Never see a coin put anymore. They are never casa. As I see who's so sweet, and a prayer I ever is a personal prayer. Yet, also do Nadia Nanimano. What did it hear then? A good for. No bomb by a some kind say, John. A bet me a myself crew any day, and parent. Never some pie way. And I'm a pet. Never my pen any day. And then I must one is a pie. Obi or castle will be one pie man. That's only Christo. You will demand pie or there will be a pie who personally who are right so bet me a coin. Bet me in a casa. I had no idea to me ain't no. Yes, you to be coin. You could book to the input to all. And I say, well, pie better than I say. Near Nayade, Atanasi, near Nayade Acasa. Once you dick Casa, no, I receive baby. What was I saying? Eja. Praise the Lord. Hallelujah. Walk such nature.
Yanso yɛ akɔkasa kyerɛ yɛn agya a ɔyɛ dan ɔwɔ soro. Ɛno nti ɔbɔ saa mpaeɛ no kɔ ayi a ɛyɛ John 7 no bɔ mpaeɛ sa no bɔ mpaeɛ na ɛsɛ yɛsua. Mene a wotie me sɛ ɔkɔbɔ mpaeɛ akyerɛ Nyankopɔn a ɛnkɔyɛ dede bia n'ahia wo na kɔka kyerɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Mene Nyankopɔn kɔkasa. Na yɛ privilege sɛ wobɛtumi ne na kasa anytime. Wabie ne gate ato hɔ ama yɛn 24 hours. 24 hours wabie gate ne deɛ ayɛ dɛn wɔde ato hɔ ama yɛn. Na mmiri sɛ mmiri bɛ so yɛ bɛbɔ so. Afei yɛba Trinity ne mu a yɛnam Yesu Kristo so ne yɛakɔ n'agya na wɔde no akɔbɔ mpaeɛ. Onyankopɔn nkronkron dɛ adwuma na odi wɔ ha. Praise the Lord. Hallelujah. Nyankopɔn nkronkron ɔno so yɛ dwumadie kɛseɛ wɔ yɛn mpaeɛ. Ebu wɔ hɔ a Yesu sɛ mekɔ na mɛma ɔdidiafoɔ no ayɛ dɛn aba. Nɔba a ɔbɛba bɛbɔ ɔbɛyɛ kaakaafo ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn nneɛma bebree. Ɔno na ɛbɛkyerɛ kwan yɛ ne Nyankopɔn nyɛ dɛn ɛnkasa. Yɛbɛtumi akɔ n'anim kura bi a ne yɛnim sɛdeɛ ne yɛ dɛn ɛkasa. Ɔsi those who are led by God's Spirit, they are the children of God. Wɔn a wɔ Nyankopɔn nkonkron ma wɔn akwankyerɛ. Ɛno nti ɔno na ma yɛ akwankyerɛ. Kwan yɛ ne agya ne nkasa. Agya kɔ n'anim a kwan yɛ ne bɛkasa. W'ahobrɛaseɛ mu ne honhom kronkron no ɛna ɛma wo akwankyerɛ. Na wate asɛm no ase. Ansa na watumi yɛto anammɔn ɛde akɔ Nyankopɔn. Ɛno nti ɔno so wɔ ne deɛ a wɔkyerɛ. Na wɔde yɛ dɛn wɔde kɔ. Ibi mpo yɛdu hɔ ne yɛnim nea yɛbɛka. Okay, Romans 8:26 to 27. We had there on Romans 8:26 to 27. Romans 4 Malicia and what she knew as you see as you know and so was the sound and a home as why if you say, your book and fire are a son. Yenim. Now, the woman at Opene are in Cabia, it's my yes. Now, the Opepe are Kumu any at the Wodia are a young woman actually. If you say, we ever out for not send you in your coupon or amen. I see a Muslim in your coupon from Crossier. I notice how Konya coupon anymore. I said Trinity yet. Nyamiaja, Nyamioba, Nyamimo. Saa nneɛma mmiɛnsa nyinaa no ne nyinaa yɛ adwuma ansa ne yɛn mpaebɔ atumi ayɛ dɛn. Honhom no ɛboa wɔ yɛn mmerɛ yɛm. Yɛnim ne yɛbɛka mpo. Yɛnim kwan yɛ bɛsu sɛnea yɛkɔka kyerɛ Onyankopɔn. Honhom ne bam. Na ɔbɛboa na ɔma yɛ ahoɔden ne yɛtumi wakyerɛkyerɛ yɛn nneɛma na wakyerɛ yɛn sɛnea ne Nyankopɔn bɛyɛ dɛn yɛbɛka. Ɛno he bi frɛ me sɛ memmra n'anim a me you be a bɛboa me wɔ kasa ana mɛboa ɔno na bɛkyerɛ me sɛ nana a wokɔ n'anim wodu hɔ no mu a di kan bu kotodwe ɔbɛkyerɛ me wodu hɔ a ɔsɛ bi a nana wo nkwa so o nipa no bɛyɛ dɛn ɔbɛkyerɛ me honhom kronkron na adwuma ɔyɛ dɛn ɔyɛ ɔno ɔkyerɛ yɛn ma yɛ akwankyerɛ ɛno nti na meka sɛ those who are led by God's Spirit they are the children of God. Wana saa kwankyerɛ wei Onyankopɔn ɛma wɔn ɔmo ne Nyankopɔn de ɛma awo sɛ na sɛ na nipa yɛ fom so bɔne mu yɛyɛ bɔne wɔ Nyankopɔn anim wɔ yɛn pa yɛn adɛnti yɛnto yɛn ho ase yɛnsua ne yɛfa ne sɛ yɛyɛ ne pa yɛkɔ n'anim etumi kɔ yɛkɔyɛ yɛn ho sɛ ne yɛyɛ ne yɛsan du n'anim a yɛsan kɔmunim wɔ fam ne yɛyɛ ne yɛyɛ sɛ hey Holy Ghost hey ne yɛyɛ yɛyɛ ne a yɛpɛsɛ dabi Onyankopɔn yɛ kuro ɛno to kɔ Matthew 6 a wɔse our Father in heaven hallowed be thy name. Yɛne gya woyɛ dɛn wowɔ soro wodin ho nyɛ dɛn reverend is thy name. Wodin yɛ kronkron wodin yɛ bɔ so a ne yɛyɛ dɛn na Yesu saa na Yesu Kristo kyerɛ yɛn kwan yɛ bɛyɛ dɛn yɛbɛkɔ n'agya n'anim ne yɛde na yɛ dɛn akɔbɔ saa mpaeɛ wɔkyerɛ yɛn ne nyinaa ɛkɔ Matthew ɛyɛ 6 ahe yɛfɛ mfi 6-7 sɛ mmerɛ ne nti no
Martin Sampaliti is Yanimu and Swell. Osina said, "Move Empire." Mamma Casacasa will be back as I was so for. Yeah, but fancy here. Yeah, but to us. Some vampire. Mamma Casasa are bosom soon for. Obi a call bosom, see himself on Bokanchi. And then sorry, baby, I started a bosom fee. Ubani a vampire is standing here, Kanchia. And I'm person Mr. Modemona. Somebody says here, Mompire. Mon first rock is here, more school. No more facas, I didn't know. Praise the Lord. Some more your worship. As I say, Osro, a bar, so we didn't know. As I saw concentration in meditation, it didn't say we didn't. Near was soon good name, and I didn't know. Casa. Yadwin Corso. I don't see a casa, a bompire, and I per se. A book I a bompire, now this is a missing mammy. Yes, a big young maximum concentration. Praise the Lord. Hallelujah. Make our way so I'm not wolf ye. I never saw wolf ye and I didn't go casa. I had a yefe. A yefe and a pro so. So personally, who's wet me up with young company. Now so need come on. And we be sad there. When fit no. I see him fear near the wire day. When the end that's what. When the end that's what. When this is our fate. We be no casa way in fate. What's the more cost? I'm not casa say about some for. No, there to us. Then to us, let's come paragraph. No say now. What is the one casa tinti? Yes, you. Yeah, ever to us. What was to say? Maybe pray our entino, Yankupon Bayed, with you. Made me out to me, your fire tintin. Empire, oh, bravo, to be pompire and empire, wow, could see by 50 minutes near Kusu China. Now, no, you. As some more can, no, say, nothing yet. You go crowd, over coach, you say blah, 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 blah. Blah, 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 blah. Blah, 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 blah. Blah, blah, where I was some fear. And then blah, blah, blah. This repetition. What's the was some fun here? Yes, I was some fear. And I said, be specific in presence of our living God. See when you go point near Casa, me and specific. Say there, yes, a priest of vampire. We near my editor, a jack, a bit near. Massa Cruel, and Parame, Nemo Nia can say, and then near me pay, and I'm a person here. Nemo Mawa Penya Day, and yet, I ask some way on the neck. Ubu o'clock, why you mean some more kind of grow in my deal. But the my dear, then what can Trust me, 80, was it 80? Mamma, yes, na moja eni enoma ai nyamo ansana ni bisa ono kreni mdida na emo prosi emisana wonim ante no ka se bisi sabre mu bisa wonim na so ese e bisa to aso na enti eye na no enti mo pa yese ye eja woso udi hu enti yes wahini emra nya wo pe enye e wasase so said eye e wosoro amen ye fancy that yen eja wosoro mama say na say I no bet me address you prayer so ko bom fire meja wosoro and na me wo anim papa boni bi amaye fire dey facha me oh David o say rade unkwa na maye dey mafun if is that the no ka so unkwa na mafun so ye nipa boni a waye nyankopon boni enti unkwa na maye dey mafun erade enyi wo hu nya dey every tukum so waye boni na na erade ko kasa na ka no kra tu go abane no ntimi bodi na so bodi papa mesro makobo dwama
me say me kan okra to anya ntimi ho krokra ma ma ntimi modi bwane a wo ye no woni nyame na okodam na so anya ntimi modi Awurade mesro makobo krono agbo esa se ye mbobon ne de yehu si aye bwane makobo bi obi say na de am ye ne na nye Awurade kasa bi efiri manum kasa ne efiri manum ba na nye de nye na mnim se won kwa na betimi de aye de wo de acha mi dwane ko ba bi enye de nye yiye efisa wo na me de me ho aye de ato so enti fa ne nyina fa ye de fa tere Awurade sabre mi di mabusu ya mo mu hya sa mi nua bobodin wanwan bobodin wanwan pray the Lord hallelujah bla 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 e ko si sai la so do ni neka e ko si sai be specific one more bon pa ye e wo onyankopon asem o mu bodin ade e ye den nyawo hana emro bon pa ye ode na horewo ene de bibia ni no hie nyinara ode tu onyankopon ode tu onyankopon o kan ni nyina de ye den e de kire eno ti se ye ko onyankopon ni ene ne kokasa ne de kan se nyanya misro na tosum ye no enfa de se me bokeke no ma da no ma ko me baby make sure say you have a divine appointment with God. Who when you go appointment you have to face that appointment. So face this appointment no. Any appointment they show how we was it all show them there na tupu. Nani weja was running your day in casa. And then in casa. So now what we do weja was from casa why money. Somebody can say Christianity a relationship. Say in broken pie wa manta ma fa telephone we yiri pie wa manta ma fa telephone ya na when yakopon so don't be a prodigal son. Say prodigal na me hwehwe wa enya den you o papa person te woni. Praise the Lord. Hallelujah. Opeso to ni hu ba bi awo opeso to ni no hu ade ehia opeso to ni no ye den e kasa opeso to ni te wo to nyum di ye aye ye di aye den e di ama enu ti obi a mo mpa ye ka so e boni etia wo na me be na se mi hu no we ono apa ka na e bi e bo 5:30 woni ma ka so be na wo twi me nya den mo no bon so pron samo hwehwe if so any way ja ye den e kasa me Christianity enya de e fa de form ya de a eso na ya fa de eso eso bo na ya fa de e be wi ye na ye de sa so ade mu a ye nim se daachi e de embesi o se na so wa ya fa ana betumi ye ne besi biara ye nti ase se na kin Solomon mo ye no ye tumri kakwa na nim se Awurade ade atu ye se ye ba ye nipa fa mu anya den ye nti ase ye wo na ate ase mesra wo se ma ye nya ate ase mesra wo se ma me nya ntopo ase nipa odi mani waduma mu wadi mani ache wadi matam ache waya maya kaya kadi ache na me de me tia hwani amne ne be ko ne mom ni meja ko kasa Awurade mama botre. Praise the Lord. Hallelujah. Awurade mama botre ametimi de agina saa wo awya na echechecha ebebe. Amen. Adenti ye hu Nyankopon ne kase ye ene ye hu sa no tenteno ye hu pan ye ko na nimu e if say pa ba na say ye bebo pan ye eso bebranye ene so ne Nyankopon kasa ene ya bo pan ye pa ya ye open prayer ya ye bibia ya tonyo ya yina ya da makra okra nim to ugina Nyankopon na mpeso otwenwa me ba omoso na mso nte wokwa so bi also aben no mo omen no na yeso ye nte wokwa. Praise the Lord. Hallelujah. Ya nte wokwa ifisi ya ne Nyankopon enne kasa ya ne okokroko ne kasa ya ne nia ne hote na ye den ye kasa ono ne Yesu frɛ no
no so no nim pan a obeye den obetie Yesu frɛ ɛne yɛ nante timi no atie me sɛ na wotu bɔne mu a mede kan ka kyerɛ sɛ n'anim ebɛnya ahosiesie bɔmmɔden twe ho fi bɔne mu na ɛmmoa wo bɔmmɔden twe ho fi bɔne mu na ɛnyɛ ade a ɛbɛyɛ den ɛbɛboa wɔ asetena ne Onyankopɔn asetena wɔse na bɔne ɛna tete yɛ ne Onyankopɔn na ɛyɛ nti menim sɛ Onyankopɔn ɛwɔ yɛ afei ɔbɛtene ne nsa aba yɛn so na yɛtumi ayɛ den akɔ yɛn mu na wɔyɛ yɛn firi ɔha nyinara mu na mmom yɛmfa kokuduro na yɛnkɔ n'anim yɛmpɛ mmere da biara na sɛ wiase mframa ɛbɔ nyinara no wode ɔnsuro bibɛ Kristo ne ɔnam sɛ obi na ɛyɛ no deɛ na wɔagya no ɛhe fa no praise the Lord hallelujah wakɔ bisa watumi agya mpoporo akɔ bisa ane akɔkyerɛ wɔ sɛ obi na ɛyɛ wɔ aduane yɛ nnwom once na esi so Nyankopɔn no kyerɛ